Mepɛ sɛ mebɔ mmɔden bobɔ aberempɔn a ɛwɔ Kumasi no bi din na yɛhwɛ. Mennye nni sɛ mɛtumi abɔ ne nyinaa. Deɛ ɛdi kan ne Bantamahene, ɔno na ɛyɛ Kumasi Kontihene. Asafo a ɛwɔ Kumasi, ɔno na ɛyɛ Kumasi Akwamuhene. Yɛwɔ eh, Kumasi Nifahene, Asukɔre Mampɔn. Kumasi Nifahene ɔtɔ so mmienu ne Nkwanta Kɛse deɛ ɔwɔ Fenso kwan so hɔ no. Yɛwɔ Tafo, Kumasi Berekumhene. Ɛne ɛwɔ eh, aberempɔn bi a aka, ebi ne eh, Baafoɔ Dɔmenase, Dɔmenase a ɛwɔ Adweretia nkyɛn hɔ no. Yɛwɔ Mampɔnten, yɛwɔ Antoa, yɛwɔ ɛɛm ɛɛ dadeɛ so aba, yɛwɔ Asokwa, yɛwɔ Kontomponi Afɛre, baabi a airport runabout ɛwɔ no, wofiri airport ɛrekɔ ɛyɛ Aboabo junction, ɛhɔ de Kontomponi Afɛre, ɛhɔ hene no, ɔno nso yɛ Otumfoɔ Berempɔn. Yɛwɔ Dɔmeabra, Dɔmeabra no a ɛwɔ Anwoma so nkyɛn hɔ no, Bɛbere, Bɛbere no a ɛwɔ Oduom nkyɛn hɔ no, ɔno nso yɛ Otumfoɔ Berempɔn. Ɛɛm, yɛwɔ ɛɛ Abɔdɔm a ɛwɔ Bɛkwae nkyɛn hɔ, Dade ase a ɛwɔ Bɛkwae nkyɛn hɔ, yɛwɔ Kenya ase a ɛwɔ ɛɛ ɛfrɛ no sɛ Kenya ase a ɛwɔ ɛɛm ɛɛ Kwabre East District hɔ no, yɛwɔ ɛɛm Sɛkyɛdom ase, yɛwɔ Frante. Ɛɛm wɔn nyinaa yɛ ɛɛ Kumase aberempɔn, na nyɛ ne nyinaa no no. Ɛna nkuro bi wɔ hɔ a ɛsoso paa nanso wɔn ahemfo no nyɛ man hene. Ebi ne sɛ Gyakobu yɛ Bɛkwae man hene berempɔn. Adwira yɛ Asante Mampɔn Adɔntenhene ne ne berempɔn. Ɛɛm Gyamaase yɛ Asante Mampɔn berempɔn. Afigyaase yɛ Asante Mampɔn berempɔn. Ɛɛ Hwidiem a wofiri hɔ a na akɔ Agogo ɛyɛ Asante Mampɔn berempɔn. Ɛɛm Sɛkyerɛ a ɛwɔ ɛɛ Afigyaase nkyɛn hɔ no, ɛyɛ Asantehene berempɔn. Banko so saa, ɛno nso yɛ Asantehene berempɔn. Ɛhɛn, ɛna ɛɛm Nkaaweɛ, Toase, ɛɛ Nyinahini, wɔn nyinaa yɛ Asantehene berempɔn. Ɛɛ nanso nkuro bi te sɛ Dɔmeabra a ɛwɔ Agogo kwan no so hɔ no, ɛne Dwansa, ɛna Agogo, Kumawu, Asuboa, Gyadam, ɛɛm, Kumawu, ɛɛm, ɛɛ, Bɛkwae, Adankragya, ɛɛm, Tɛpa, Maaban, wɔn nyinaa yɛ aman hene. Mmem a ɛwɔ Ahafo Region, ɛyɛ Yamfo, ɛɛm, Bekyem, Duaya Nkwanta, Gɔɔso, Hwidiem, Kenya ase number one, Kenya ase number two, Sankɔre, ɛɛm, aman hene mu nyinaa ka akyiri ntɔtorɔ so. Wɔn nyinaa yɛ Otumfoɔ aman hene. Yɛwɔ Gyape kurom, yɛwɔ Awu Adomase, yɛwɔ Sampa, yɛwɔ ɛɛm, ɛɛ Berekum, yɛwɔ Amanten, yɛwɔ Fuman, yɛwɔ Nkoranza, yɛwɔ Tuobɔdɔm, yɛwɔ Tano so a wofiri hɔ a na akɔ Techiman no. Wɔn nyinaa yɛ Asantehene amanhene. Yɛwɔ ɛɛm Sɛhwikyerɛ ano a ɛwɔ Western North, yɛwɔ Dikoman a ɛwɔ Eastern Region, yɛwɔ ɛɛm Worawora a ɛwɔ Oti Region. Wɔn nyinaa yɛ Asantehene amanhene. Nti nkuro no a na mobisabisa no, mentumi nka ne nyinaa na mmom deɛ mɛtumi akae ano no, akyire ebi baa me tirim a, mede ɛno nso so bɛbrɛ mo.